Yoel Tibaku. A radia sama ba petuel ba Yoel in chain. Muntia ye, mo mpenimfo. Na monya aso, mo asase so fo nyina. Saadie yi aba mo breso ana mo janom breso pen. Monka eho asem nkyere mo ma. Na mo ma nka nkyere wo ma. Na wo ma nso nka nkyere awon toatoaso a ediso no. Akatechire nikaye, ntutu medi. Na ntutu menikaye, mfuntie di. Na mfuntie nikaye, emebe di. Mo nsabofo, munyane na munsu. Na mo nsanomfo nyina, muntwa adwo. Nsamono nti efiri se watwa afiri monum. Na edom bi etu abamasa ase so. Won ho ye den na won dodo ni ano. Won sete se jatase. Na wowo jataberie nyepi. Wasai me bobe pasa. Na wapempa ne me brodo mamman. Wawawan honhono agu. Na ne man ho ahoa fitafita. Twa adwo se ababa ofra ayituma ne maba abremu kunu. Watwa aduane ayede ne ahwiesa afra awurade fie. Asofo awurade asomfo no di abobo. Mfu asai asase di abobo na aduane asai nsamono awe enwo so ate. Akuafo muani nwu ntro yofo ayuo ne atoko nti muntwa adwo efiri se mfuomu aduane twa asai obobe akusa na brodoma atwam atoaba abenso ne apre petemu enua nyina akusa ampa anika atu afiri nipa mamu asofo momo aboso na momo bna afolibuchi a asomfo muntwa adwo menyankopon asomfo momra meda ayitumemu anadwo nyina na aduane ayede ne ahwiesa agyae munyankopon fie ba monye abuadadie konkron mompai asofo nhyiamu momwa mpanimfo ano asasesofo nyina mra awurade munyankopon fie na munsum fra awurade eda no na awurade da no aben na ereba se ose yetumi afiri otumfo nkyɛn wantwa aduane amfiri yanim na anigye ne ahosepe amfiri yenyankopɔn fie ana aba wadua pro ne nkofie mu aduane kura adan adampan asan abubu na ayu asɛe hwese moadoma prepene anantwikuo rebre efiri sɛ woni adidibia nwankuo nsutiri ato wo awurade na mesumi frɛ wo na ogya ahye esra so wura mo no na ogya frama hye petee mu nua nyinaa ewura mu mua nso reprefrɛ wo na nsuansuwa awewe na ogya ahye esra so wura mo no